Mama catch your FM, catch your FM. I say Mama catch your FM, catch your FM. I am Mama catch your FM. One sem no pen one sem, power sem brana. Uncle one sem. If we say Obinima, Obicher, Mama catch your FM. Mama catch your FM. Mama catch your FM. Mama catch your. Obama say boy, Obama say bim boy, Obama say ba Obama say boy, Mama catch your ever, catch your ever. And so near Mama catch the video and Alcohol as in the about you. A radiant don't let me hear me, so I don't mean to so here. And you know, and your baby, I know a CIA, a whoopie Nima will be trained. And said the baby, I don't know. And penny it you, a dear you, they are better than you could have, they are bro. And then at the front boko. Oh, Fefronia, you know, was at a video, share, send him a winnie a bee. Many are in a sutre, dear will be nimno, will be chere, 81 tea, many are subscribe what it, never wow, above woman, and count dine, Diana or Sadino, a pile you know, excellently of the dino, many are that will be soon, no his yesterday, a ensemble breeze, a ensemble breeze, oh. Senior Didi, oh, and then the from Boko. Nana no my helpful, Nana no Bumudi and Bumu, I say, the Papanum come for me, Nana no, and Yanu Yando for, a titslow, the Papanoma so for, Minianum, but I want to say that be a mutie, and Mati, Monkoswana Muntie, Koswana Mutie, Sally, I can study with Sally and Yando, Yakasach the Benyansa for, by Jimba, so that's nothing, no tia city, no for baby a film. I done a day, Nana, yet, will be no bitch, and penny a titslow for, let's see, no will be a back, yes, we be a bro. And then, and you'll be old. Yana nebi, see a kunya cassia so. Nana need your foot to my catch, they say. Catch let your foot away. Kakoma old doma. Tani then na yet you, na ya do to me. A famat sonny. Hane, Macatro, say a dear young someone, a young penny, and your titro. It's young something I and some assembly about woman. I guess I would say. Now, what's here, someone? No, you know, no, baby, be a free. Oh, yes, eh, oh, yo, said the Yamaman, not for Boko. And they appear rigid. What the trouble we are, will be a puniness of I am one down the moon. They catch the witty lady. It's a farm with the Yamama may be a puny, and we brush sheer war. We brush sheer and no war, and TTV, not for little one him. Let us see the brain. You remember me now from Kakra, let us say. And it's saying, and a dear what your punyaka see so. Nana dear Semi, and in Peninatina say, I gained the whole dear futu. Nam Peninity and Samono, Minia, my father be a film. Maybe I catch though, was so far baby film. And yet no crack, Yana near my baby or high, young in his so. Said the neck was Sibroni, Yatu a mamma, any a money, any a bista, some in a two, and no sooner the young neck, and no sooner the young neck. And Yanom, Yaya Christopher, Yaya Jibby for. Now so sabi, and near my yanom. Near Christo Negumani ye. Instead, you are how baby now, Yama menom, ya papanum, yemianum, ya yamma, ya de yahunya. And he saying, Nana, someone never the bray. A Tiffias and it's a bad time, dear and war ye, Abwauba. Bad time, dear and war ye, Abwauba. Mimi the home for. Meaning so through the home for. Sano near be so the whole 20 Sunday from a winning a bee, one and share, only a dream, obeying her baby dear free. Yana name, ask them what the bray and say. And yes, she near my echo soon, yes, say, ye be a yano can send be brave, or bra sabi, ye knew who in dear, ye knew who yansa, na yan say your host was say, oh, now so near canisa.
na nyɛ saa so na asɛm ne tie ɛne sɛ kantete sɛ wɔbaa asi so na ɔbɛware na bɛrima si so na ɔno so bɛware a yɛhwehwɛ fie ɛhwehwɛ abusua mu mpo adwuma emu ansa na bɛkɔ akɔyɛ adwuma bi no yɛhwehwɛ mu ɛnna yɛnhwɛ mpatuwuo mpatuyareɛ aba wiase obi te adwuma mu na obi ato n'adu na ayare obi ehu abusua no ne mu hwio ya ne yɛkasa sikaduro ne wiase na da menka nkyerɛ mu sɛ sikaduro ɛwɔ hɔ ohia duro ne wiase obi ne wo bɛsɔre so ɔkɔgye hia duro na sikaduro no gugu mu ahodoɔ obi wɔ hɔ pa sɛbi ɔno abɛbie n'adwuma nipa na ati adwuma no no ne bɛbɛtu nuro ade ati abɛho na ɛnyɛ adwuma wura no ɛnua no ho hware ho sɛm amanfoɔ ma akokɔ suku awie a wɔwu afrɛfrɛ mu wɔ nima bi mu ɔba tanya ne ba firimfie bɛyɛ aduasa kɔ na wakɔnya adwuma bi a wɔyɛ hwɛ kwana wuo bɛfa so afa no ɛnua no ɛno ne nanade aba sɛ ka akyire me kyerɛkyerɛ wo nsɛm bi ɛto so kyerɛkyerɛ wo nkurɔfoɔ wo dɔm wo maame wo busua adɔfo a ɛnya adade tie wo yi na yɛmfa mu aba onua sɛdeɛ medika na ka me di ho fo wo di ho fo yɛba kɔ sukuu bi yɛ no yesu frɛ nyankopɔn sɛ yɛ pɛ adwuma ama no yesu frɛ nyankopɔn sɛ yɛ pɛ adwuma ama no na adwuma no obi onyaayɛ no yɛ ne nyame di ho nkɔmɔ sɛ adwuma a wɔkɔyɛ na wieyɛ na hyɛaseɛ ne na wieyɛ bɛsi sɛn anuanom ensam a yɛkan no sɛbi agye sɛ banyansafoɔ badwendwemma wobabi akɔ sukuu awie onya adwuma nyɛ ɛyɛ wo sɛ ɔyɛ kɔhwɛni ɛyɛ wo sɛ ɔmpɛ brabo nhu yanka ebi ananka ɔtifie pa na nka ɛbɛboa wo hwɛ adwuma bi a wobɛkɔ wura mu ebi mfie sɛ na owuyɛ onya asɛn na ɔde wufra adwuma no mu anuanom ɛnɛ na na atwe me madwene siasɛm so na na ɛbɛtwe wo so wadwene siasɛm so ɛne sɛn yɛma mmarima na yɛma maa mohwɛ deɛ nnɛ ɛkɔ so wɔ mangana mu sabi YouTube yi pa kwasi buroni bia na adwuma yɛyɛ no nipa etu nuro de tua yɛ ho nipa etu nuro de kɔ nipa wo so ɔdɔfoɔ ɛnɛ nana asɛm a wɔhempɔn de soma me ne sɛ mata ne momma no asi so awade a momfa kwasi buroni nsɛm ɛmma momma nkɔtɔ gyam ɔbaa bi wɔ hɔ asɛbe na ɛnyɛ ɔbaa no po ne mfonsoɔ no wɔne so abusua wo firi mu ɛna wɔwo no agya wɔwo no ebi ahwekwane bi a ne maame de ne papa baa ne maame yana ne papa afa so wo ba no ɔkɔ no hwehu sɛ sɛbe ɛba nse oni a ɔsɔɔse no wo ba na yeye besi sɛn abrabɔ bɛn na wo ba na ɔkɔbɔ ɔbaa no yɛ wo ba no sɛ soboafoɔ bɛrima no yɛ boafoɔ ɔkɔboa wo ba no na yeye no kora besi sɛn anuanom ɛnna nana asɛm aka yi wɔyɛ panyini ntina baabi a nkasa nti asɛm wɔ mu odu nana da nno nkyɛ asɛm yi ɛma atana ya wo ma a yɛmɛ super adwuma ba bɛnya bi ɛne ba bɛnya bi wo ba ne nya adwuma na mpa yɛ bɛ no wɔ bo baabi a wo bɛnya adwuma watu ho anamo akɔhwɛ yɛ ɛkɔ so milianom montie ɛne sɛn ɔbaatan bi na nana da ne ba ewie school na ɔbaatan yɛ su asɛ bɛyɛ ne ba bɛnya adwuma na ne ba ne kɔnya adwuma yɛyɛ no ɛyɛ ne dɛ sɛ ne ba ne nya adwuma kɛseɛ bi akɔ dem a ɔyɛ afe ba ko atwam mfie mmienu aba mfie mmiɛnsa pɛpɛɛpɛ ne ba na nyare ana ho ne ba no ho ano de nanche ne ba ne firi mu wieyɛ no ɛhɔ ne ba atan yi obetu anamo sɛ wo honfonso ba bi efiri bae ɛbɛra ne ba ne te ase a ɔwɔ adwuma no no maame antu ho anamo papa antu ho anamo ɛhina no bɔ wieyɛ no ɔsesa nsuo na ɛnyɛ yie no afei na ɔkɔtete nɛte ebu na ade nɛte na ɛyɛ dɛn asɛm yɛ kasabebuo na nade nnɛ mfa asɛm mmerɛ sɛ be badwemba banyansafoɔ tenase ti asɛm yi sɛ de yɛduaduam usu duaduam na wobɛnya ba bi afrim me nuanom ɛnya ba bia ne wɔhyia yi ɛyɛ oni aba mama ka akyire yɛ telephone number yɛ di dwuma yi 015 21 400 8110 wo binima wo bi kyerɛ fa wasɛm ne bra abusua bɛtena se yɛbɛduaduam yɛbɛgya ne kuha wo bɛhyia yɛ wo Facebook wo bɛhyia wo YouTube so binua wo te asɛm yi a tena se na tie bi
mpanyin kasa wo aha de mpanyin ne de nsam ne ba de yeso ye de abrɛ wo mini hanom asɛm na na de aban me di hufo mini nsa wo so di hufo ba bi ɛno na obisa ye no sɛ matsane a sɛ bi nyame aye yadom na yetima wo ma wo bi po sabio sabia mu wo ba afọ obi ba hwe na akora ne nyini mu no na dwuma sɛm mu no anamon ba ne yetu ama na nipa mrantie de mabawa etiwu te sɛsɛbe kwadu a yɛsɛn ne soro na ɛbere anuanom asɛm yɛ kasabebuo asɛm mu aduro na da na ɔde ayɛ futu ama matan sa na mon ba ne yetu ta yɛ machi eniema ɛkɔso ne no ehu na ɛwonwa safe no waka ye ho a eno ane maka kyerɛ wo no ayɛ kua rigi aka ya baba begye mu mama ka kyerɛ FM no ya baba se kikiriki ne ya begya ne se kuha odofo ene enye wo bia no so ayen sɛ de maka no wo he na wote adwam na na Africa kyerɛ no de afutu se ne se ka kyerɛ matena se ne mahu de yakoso ɛwɔ wiase nne eti matan yaka batan a oba ye batan be ma ye batan papa oba be ma na ko school awie o onye adwuma nye 50 cedis Ghana cedis bi a wo yi mana na euro bi a wo de sende no e ma ne nya wo nwa na ne na di nkobo bi ana ka kire hu ya nka sebe kwase ya ne ka ade ya ne de ya na ekere nanso osoro hini nyankopon yi yati nkonwa so aye bunsan so ye gise nyame owo soro wo no owo ho eti mata mo me ye nyame ni na na da echeche se kura ebeba echere sadie ya ebeba enka bonsu amene yona amfe na ma kadane yanko da jata buom na sama na nsana ama na nsana nyina mpie die nyame aka no ebeba mu no kure ni na ka ne nsemi no me hu dwiri me se mpanyini ti nkonwa so ka nyame yasem na de ya wo de ya no ye de kohye soro tatani bebu ama na yi yato ama wafa fasemi bobra fasemi ya futuo ma wo ba fa ya we chichire bi chichire wo ba bi we wo ba bi akosuku awie wo ba bi awie oni aduma bi ye wo ba bi anabrabo eye wo no se asai eye wo so se asai no fa wani chiro kese yo hata suri wona ne ondimafo abankese dwankobia hene ade nyina mu ne ye dwan toa na wo bedi wo besiesie ma na wie peye menua ena asemu ebi ya sane ya bia ye kana no wo terase ya wo bisa sane nsem we kura baba ene wo aba wo mni o ene ne se wo betena se na wadwene na wafa asemi bi na wawadu aduem na wayibi na wo de abobra wo ma ye mpere ye ho di obo ade na ankasa ebere ne ye de dia ebere ne so beba enuanom mo hwa manfo mama hwe na anwada wo bema ni wonyamfo kwadwo wi afehwe bema te sa brantie ya ne mfonyini daade ejiso mfie abiasa mensa hwe kaba emema bebere na ewu sabe yankasa adwuma wura na akube o nipa na beti adwuma na mu no nanade esankrofo no bi so nye adwuma wura bi na adwuma na nso de obeba ba ya adwuma ne bi no wono so wotumi a wode ya niema emfata enti yemma mema yemma asa berebe kosuku awi abaye eduma matane moma yentu anamo eye mpaibo na nka nkyero se kotwa aduane kotwa na nhwie ada yemfa yesunsun ani nyame hata so ifa mo yemma ho ban na wanhye yi a obi betu koti esane wonsunu mu enianom asemi emu aduru eye mpanyin kasa nti mu aduru wahini ti nisuo wo bra no ne me yakasa se wo hwe obi ba mema bi ne nti sei ya kire se ba wo we ya fabe a wuti hu se nye twa bi ampo nyankopon ebre na aso minia sa bre se wo badie se wo nuanie wabusuam ne de hie bi odi mu se ye firi mu a nka wo be ye den enunti moma ye mfiri se de meka wiase da ho ye be hwe mu a ye betwam akọ nanso de ode ne wiase no ono de wote de oyase ya yegum no ye ne ye fun wiase pre wiase wodofo ye de ye nsam no da bia ye kan sei se de ye kana agye se wotena se be nyansafo no wate ase wonu aba mama ka chiri de abusua soma me de adofo soma me ena asem yi eye ketirese
ye ma ne nya dudu wura e de ye afutu ama wo e mata ya wo ye ma brochi ha ne Ghana mata ya wo tia wo ba be ma bi wo ba be wo Ghana na ware mu na dwuma mu mo ma ye ntu na mo ye nsu frɛ nyame na ye mbisa Awurade sɛ ye ne pɛ sɛ ye Nyankopɔn na dom na de sa adom ye ba odofo me no wo adwuma ye wate nyame adom a odi adom ye nti ye wo asɛm bi ebisa nyame na ye wo bibi so ka kyerɛ Awurade enu nti Awurade adom a odi adom ye sɛ ye nyama no mo ma ye mfa sa adom yi na ye fa mo ye ma chidom meda wase sa bless afi no waka ye ho a eye wo bi ni mo bi kyerɛ mama ka kyerɛ nie won saka na bia na wunua ni nua subscribe na da bia share ma wunua wo beti ye nka meda ase bebre sa waka ye ho wunua ba mama ka kyerɛ eye wo bi ni ma no wagiso obi kyerɛ me ma wo bye bye.